Adeshia ya wamo ewo Sika Ne Asem ene ne mpotemu wo Western Region se mampani Adom Akufo-Addo ho IGP Owura Adom na fe National Security Minister Albert Kandapa momra ho ni manimi ya ne se de wo bambo mu nsam ne de atoape de ntimo mo kasa frɛ titiri ati se ye Adom TV kase ne won edi nkomoyi omanfo a wonom eti Sika Ne Asem ya wo mudodo na eye akuafo ekire mu se na nsentem hanom se de nipa bi a wosusu se wonom matwofuo ya wokita etuo ene akade afoforo bi eba wonom kurom honom ebebro wonom no enya ade a wombo edwoso kra ya de ayem hyehye ene ehu ababegya wonom so temamufui edituja se wom de kokokua ene waye nanso se nipa ya wokokura tuo eba wonom kurom honom no wo hye wonom se se akua na woye no asase no wonom dia ni yes asanu egu robesin obeneskuku ya say bimpo ya hwehwe egu a wan prembo ko gidigidi pa ende budo sufu no mo picture di e paake bia be bukutedwe pancho so mpere ihwehwe mu empanfo free kutuko mobile be kaya o se dada mpere na ye adwuma no afidi akofa liber child for the ma ba bra nkoda so batan fo se batan ni ba no se bontum nya no fie ye wo hana ye nwe die charge o so de ko ko boye no anya go anokura nya me anim wo mo ba chese akodi a oka wo mo ho wo hia no pra wusuro no omo ba wo mo kro wo mo tuo aba ne ho ne omo de ba ne de se kan bibia wo mo ho na natapoli etufo hene ewo Sika Ne Asem ono so kato aso se efri bra temamufo ebo na mane se nuyo sei na ekoso no wonom adinkan akobo presia policefo amane nenso enya de se wonom enya moa bia efri won ho ne senti ono akasa ekobo DC ya wokrum honom amane ema oba ho de nani behwe de ekoso nenso enya de se sa nipa awosu se woyɛ matwofo yi efri krum honom akɔ ne senti na wonom de adesrede ɛso omanpani Adom Akufo-Addo police sanhene Dr. George Akufo-Dampare ene national security fo nyina enim se womma wonkom ho emeboa wonom ye budus bi banso hene na akokofo mo ono mo ye adwuma wo ye banso ono mo ye adwuma be abra obesi akonya ni mu no kofa wo se omo no ho ban mo si na akonya fe no owie no amomo anko nti oda so ono mo ye de ye adwuma ben adwuma no omo ne nam amanfo so enom jeje garamse esika nti ye ban se san ati de dia say yenso ye tonsa na ye frɛ MC ya bona mane say nyema sei na eden ekoso ha nti on frɛ no no ne eden kasa nya sa abema ahadwene ya de MC ye ni mo no so frɛ no mo ne di hu kombo de kye no ne still o mo da so e wa ha